Estate in West Africa, Dansoman Estate. Acheampong nsa ano adwuma na ebi no. Ɛna obi a ɔte Nkran ha biara nim Kaneshie Market. Ɛte sɛ Egyptian pyramid kakrakaa esi hɔ. Aha, mo ayɛ adeɛ paa o. Wei deɛ, sɛ me nso mebɔ mo aba so paa, ɛsɛ yɛto mo pɛɛ mu ɛnnɛ yaa. Because ɛyi Nkrumah baabi yɛde kɔsie ni, Ghanafoɔ bebree nim o. Nkurɔfoɔ anim sɛ ɔhu sɛ Rawlings na ɔnsesa sɛdeɛ ɔte na ɔbɛyɛ ku no, ɛna saa n'ataare na ɔpɛ hyɛ no na ɔdi gyina hɔ. Mo de aba, mo de Kaneshie Market aba, ɔno ɔyɛ. Ɛna Accra Sports Stadium ɛne Kumasi Sports Stadium na yɛ ketewa bi, ɔno na expande no yɛ ne kɛseɛ sɛnea ti. Ɔna ɔde host to 11th African Cup of Nations. Stadium no wɔnsi hɔ. Acheampong si sports stadium wɔ every district in Ghana na Nkrumah anyɛ bi, because ohun sɛ papa ne nsa no adwuma nka ɔrebɛyɛ nti maame nyɛ. Nti wokɔ Dɔm a, Agyeman Badu Park no, mpakyɛw, Koforidua yɛwɔ Jackson Park ɛwɔ hɔ, Tamale Sakasaka Park. All the regional capitals ɛne district capitals na ɛsoso no ne nyinaa, sɛ saa mmerɛ na Dɔm anyɛ regional capital, it's still not a district capital, na ɛyɛ kura a ɛdi ɛba soro pa. Acheampong sisi sports stadium ɛwɔ ɛhɔ nyinaa na n'ani gye sports ho to the extent sɛ ɔyɛ ne ho sɛ ne papa Kwame Nkrumah. Kwame Nkrumah was head of state, president and minister for sports, special assistant Ohene Djan. So what I say, Acheampong made himself head of state and commissioner for sports, special assistant Colonel Simpe Asante. N'ani gye sport ho, promote boxing ama ne time na Ghana ewin first world title. DK, DK Poison. Poison. Acheampong time. Acheampong time ɛna Ghana ɛsan gye African Cup of Nations, 1978 African Cup of Nations. Yɛka edin akɛseɛ bi ɛte sɛ Opoku Afriyie, Willie Klutse a Ghana Nigeria otumi hyɛ Nigeria 1-0, Green Eagles a ɛmi yɛtumi qualify for finals. Kuku Dadzie mu kaa polo, Abdul Razak a yɛyi ne best African footballer. Na mɛ di 14 o sɛ 15 na mɛ pɛ football, nti na mi nim.